Siapon Oko Obuasi a womo e de fa bi ekọ honomo na se Obuasi campus eno no na emu mpanifo na ama na bafo atwetwe nkomo no che se sa campus ne so ade hunu so obetete adesuafo a womo be wi aba abonten no na kwane a galamse asensase ene awuduru akoye nsu ahodo mu no benya hodi mede na wasan ate ho na Ghana fo agyansase ne nsupa e de adijuma Sene beya omanfo kweti kwan a womo enam so editu agudie ewo nsu ahodo a emu asai ewo mamu ha no oman ebenya enimdefo ama omahwe ama nsui eni atinti no coordinating dean no awo Obuasi KNUST campus Professor Richard Akwesi Buama ene Adom TV nsentwofo etwetwe nkomo no wo kire mu se ewo womo enhihye mu se womo ebenya graduate a womo ene betu sa anamon no wo kire mu se Samai awodo etusa anamoi ama womo akowo n'anima eba ne sentina Ghana de yintimi entusa anamono braso say ye ni free say ye kasa dodo afa problem no na mom ya hwe kwan kra ye befa so besiesie nsuo no kwan kra ye befa so besiesie asase no na ye timi boni be say ye remediate asase ni nsuo no ye treat nsuo no na timi abeye aduru bembenso bi a ye betimi enya mfa so de mapa efri so enkro bi aye ye maya ebe ye wasede say ye tete wo mo san kwan so na ye de hye obi adwin say ye betimi aye Kane LCC President Emma Sukunu Stephen Aba enso ene Adom TV nsentwofo twetwe nkomo no wo de ohaw ahodo bi a wo mo mreso no wo mo efam ene mpuntudwuma bi a eba yenso atudwa ye ba ye no na lecturers no ensha down nurse because na say we twa kwan free Kumasi eba Obuasi ye ba ye no na classes no ensha down ye bebree because na afei na renovation no start here then ekoso baby egina ankasa na old mine site of Anglo Gold Ashanti a nyame adoma wo mo a school no mo ani aban mo no wo ka won ahoɔden bom den de boa campus no as far as infrastructure is concerned Esukufo bi a womo nso ene Adom TV nsentwofo atwetwe nkomo no ensem sei na womo nso de tudwa irrespective of the crisis once anybody go into agriculture no say who to me manage ni year ubenya nipa mana den amanato na de ma memfa mani ento aban adwuma so no we have been empowered enough me ankasa me gina say me business student me sua logistics ebia na magdan ye na shipping any ade ti yentena se na ye ankasa yemfa ya adwene enye bibi ma ye ho